sa na bambon so nsem no akwakoye se say no e kama se wura nkran ba bia traffic bia no aposifo be yensia na gina ho e na omu monitor traffic. Wow. Mo na meju wa no siye sade enkran ya chie saa na wura santima mu nso a udi kan boss no ho nso saa na tie na ma menkwa ba bedu nchen na memusa se enkran dia ahaya kra na kumase nso ba ma adwe yuzu apam na kumase santima mu ho bronya no Merry Christmas anase finche apano a apam mamena wase sene wanka so wadi ka kan we die ebeye afisi apam. Okay. Esan say the ube duru asanteman temu sene wanka so wadi ka kan na wotwe twa mu nyiba na wotwe mu die meka sa asanteman temu aye beje kakra ni nyina ne se so wo hwe ya kwantem pa hodo so a apam traffic die enya die se you bigi bronya pa die na se ko ni asanteman mu a ade ba ko a eya na edin na esan ya kese pa ne se wo kwa kodu uja na wasa ba de ho be ka de ama ba bi obefa bia na traffic agent drivers for so ashenka for so anya de se omulo du straight akwa omo fa pp ni na aka hu bi ama afi asantimamu tani no na ye ka no mo to enam e ka se no mabu enso nkonfa e kujere mu akwa to na ye mo trese ka ho aye den ka kai wa asantimamu a inti egedie kura no enhye den koso enso meka se uviru kurom pa dia se ne kurom asi abwa peso no apam enye gopra na se me ka se mpempre ene 24th e 25th me no ka se instructor tibu asantimamu enye nsu ketwa ni na ka hu bi ma nkofo e ka se na we die bronya be ni bronya pa ye die na insu tibu se ye ne samia pa se ugbono wa samia wa kan ye na e ga ba mu ana se den nanso ni nyina mu no pa meka se do be pie mu asanteman tem katia bronya no nkofo pie die omo kwa kodiga bibia nam so ne kwan so pepepe meka se mambo hu sam zu de meka se bibia de da kwa mu se police mpanyifo aboya na ba be afi bronya omba bo mode so omba bo ho ban en da che ni ya so a ese 31st night nkofo be kwa kwanche abakwa sori akwa akwa nyam ya so na no so police fo ya so che mambo hu sam no ombe mi mu pampenta nti meka se so ube pia asantima mu dia bronya no afi wo hwese ni spirito ni aduna yese enye out do briri ni papi nu abehefie no mabie nti meka se asantima mu dia bibia kwaso kama boni bi ensi ha yese efri ananyumre kwasini transfer nsio na etigu amawie mu ayekusuwa ama nkofo ntumi no yese saade ni na eto ebetumi asia nti wo bisa me dia asantima ntemu dia bibia kwaso kama boni bi ensi na momsio na eto ba se mehwe mfoni a etwa go Facebook no so a etie formula na wo momahwe bi na agya wonhye wo hwe ba bia kai entimi nko human traffic na amana yesa na enkran say posifo kura boy ene security for no say be ye na akwan no so nyina betimi ada ho tituru wo mo eton ne ma wa ba kwan mu no na santima mu nso san na ho de ne te na o se meyo kezuba na ni se o mo ton na ma na o mo nya yesu o se ya be ya kwa ya ka se ko ko bantama o ji ko mu fu won ma ide di fo no asaba kwan no ho a kese o mo de nyama be su kwan ni ni na ka fi na meka se ama a chi mu no na so bi na mu no ni se asanti man tam so afo na afori meyo o nyina e fa mo tam ebre en no yo bawa ebeja wo na mu no adeton ni adeton bronya we 2025 send the tewa asantima mu so asofo dem si apam enwa yetene ni nyane se wo bi so mo sikali ho asamba afo mo kan sikali ho so meka se ni mo de na ba me enwa ko jom de ko ti aka
Bawa, anwumere me na wase pa ne bra wonya mayen. Na mom ye ka ne se nyina no nso no na ye mama finhia pa ama mo nyina say prosperous new year. Na napon ma mensa mra wo so bi. Wo hwa enkran. Sade ebinom ka se na ne ma bo no wom se so atete na nso sika ne ho a ye de beto. Wa wo namu no adeton ne adeton na ye kosen na ne ma be mpa na ye to ne kese. Apam Dadaa. Ade ba kwa osie nyina yenhwe ne yenhye ne nso se ade chi ade se nyina nipa enyi pim kɔ nenim. Yesi sika ni wo. Yento ade. Enso nipa wo krom. Obi obehu ne bia nso kuta ade. Nti okofa firi hi. Enso onye nkrofo ne bia. Nti se eya ade a obi e ka se yento ade edwadie nkoso wode toto afie twam afie foforo na twam no eyesi afie wei na afie wei ne de ye hu so se bia afie bia ne ne ewom. Nokre. Ye behwa afie twam na emobo edin. Enne emobo wo fem. Etinu se ebo ebe wo fem de a na afem na ebe wo no ewo ho esi ho e de ma ne wen. Okay. Etinu eno nso ya de be wo se enhwe se ne ehwe niema nipa ande se ne amanfo to odwomu pa eye nuane. Entade de comment se day in day out be nipa to atade hye ba ye hwe ne edwa amanfo di sese na eye enuane na amanfo edi hu dwa pa. Mo nana pon nabo ma so bodue mame na entem memmo mpini ewo bono na henkro sunyaye alaji be kwa na abro san no ho night market ho na miwura na mene na opambo enkodi nkomo na musa se bono henkro sunyane nso san na tie bronya no wo mo ahosiesie wo mo asi wo mo bronya dua na eho na ye chana flower no bia na wo mo timbo de ene kwadu no ebio eba dwade a wo mo di wo bronya imu a eye ntade bronya chane na wo mo to to knockout ana wo mo to de yedie opambo amajo na bono ene na afa eho boko de ajapia yo adum yenta carbon de haboko mo enkran ya mamu nyina merry christmas esade pros new year eka ho ya jina ya dafe mo afa twa homfoni kire yen sai na ahosiesie ne tie bronyen ajapia me dafe na me twa competitive for na hepo enfamra abunu ahenku tunyare na me mo bibia kusapa obi aso nche no so ye na so fra yeko wani na ntiri ya mu boko ajapia ubi say no say ene 24 kuto de na yinim no obi a wo atitire benche bi apese onko fie na afro onko ka busua ho na one omuni Christmas no betie sinya bra hafa hinku ha and another day from ahmachina that people say traffic and the off car so be anka no do 1 minute be kono no be use be 20 minutes and you not why busy obi ntidi info here the screen so over here what you say sinya ha you busy pa me come here say and also the last market no correct boy the get the na bro ma for ana sinya e na dey to di enti ama omo work class teaching center and then we now ba ana bo sma dwamu a omo ga be dija de ba be ton reba o ba be to de be to aso de ba be to emo ono so o market auto na pam ade ba ko ne say ye he promo o ye busy now ugbo radio no mu ankasa ejanu mu ene meka se pet mo mu te sunyan last market e ba no ene dey ji amasa utimi mu se ukodu ba bi omo ton ye ma na ejadi fo ni bi mu wo ha omo aye basa se omo betina so no de na nka omo hwe se ne dedi be koso no ene expectation na perform pra nanso obakro mu di a traffic wo kro mu ankasa enti bi sa ejadi fo ne se dey ti omo anasa de omo su se omo Christmas no ene be ton ankoso omo ti sika ni bo enti ebi mu so se ege omo na jana ya koso ne ne di ma jadi fo da omo antem ye baako after I say api nanso me ko du market on de ene sunyan last market no ama
Lemon Cromuna traffic no avoiding. So what the training for you at this one? If I have been past traffic, not all for another slogan, and not there. Betting baby or this 5 minutes back on, and the bit is spare 20 minutes. I will find us baby are awful. Then you have never have one grab and bring on the no more than the phone is to say, or one target. Mo na yeja wo na mamu akono aha de aposifo kura na mu e boda wuro se wo ba na hweye esanse nkrofo no nso a wo monto no nso wo monto no e wo krum se na ho nso bambote Apam Dadaa me call a job with the Mahu police in India say, Ojina Hona or Chester and Shawuya and Ape Visa. They won't grow one traffic accident no who say, Any other approach for Mosham Tadia Boy, MPC before now, or over Pro and Casadia, or Mutu. They will market one Casapay, who Bamboni, Dia, have a who Diata, or another small Uko e kwan no so dia wo se MPD so gina so a omugina ha obi party ba bi na no mo tira no e traffic no obo anye ha de be enye eti afam sa na eti e wo ha mo na wa ma busuani nyina afinhia pa e de amame Apam so meka tro mo opam bo agema no Sompa sunwane 98.9 eho na yebowura ya yakokogye sade wo mo nso ahosiesie eburu nyan etie no na mene onabo na opon cheku ene edi nkomo no nana meje wano eto baabi se magye asiye afi obesie gunese Apam Dadaa na me kasa de afa niema amanfo to ni sisia ewo eyekrum ye to nuane entade ka ho nanso niema manfo di hu dwapa no ebia be nuane because enkwala ntade ana ebia no so no mu di pa na me no mpanifo de de eno no wo fem dada no sa because ukokroma eye niema wo hu ni nyina ye nkwala ho niema fenso afia we bronya ho niema no eno nso eho efe pa enti ni ahwe bambo nsem se na esifate won kra ha ya hwe nuane ne niema manfo di hudwa e won kra ha no sei ukona oba ye besan so ahwe se ne traffic sifate se sie ya meka se ya akakakra na no nsia aboyi se ne sifate e won kra mantem bedase mu ma menko oti mantem na ho nso de mekwa na nakan ne butu ho enti sade ye hwa nkran yakokumase ena afi yakosunwani ni tinu awoti na nakan akwaba eje so mini ya mo afinhia po afin kombetu yo mo bronya no enkran wo mo pam no a se wo mbenya na che no kumase nso saa na wo mo nso ete no ena sunwana nso eho de akura wo mo asumfidie wo mo penayi no otimantamu eho de esen na mo si ayo no Otimantamu yes and kameka say na addition do no face enkamantamu na ankafi omeba ababedi bronya sense eho akwakọ ye national capital no oti de metimi akase so se dia enne anapa na ewia ye kwaprobo no krono mu enna bibia ni wono maida de se bronya then 24th na bring so rounds kakra me kwa me pantu land site no me hu vision passes a free encre eno na da di face ye nuanu ma omakọ tenanka man no am safia so nti afi na do no aye den ebafie na ahanu mankasa no ne etie ni se normally no bronya nankasa no amonfo no endam di ejise eye afifo fro no mo nti ye wogidie Sengami adoma ida next week I do ya you for no bring an ultimatum for den bit me the banam boom and then meeting aka suzu say do a year dama a year incrona she na the face and then boy 20 for the same baby kakane fire and there was so much is easy a year and bring a year eduano now among for the donna said the other places normal complain is and no one born at the alcohol and boom and ye be free bottom no with the alcohol na ba no I think so the same thing but number no omuhwe no man e wo fom na sika ene bottom a omudi kokoto eye enwama na aba nti ultimantam die obeprimo ultimantam dia
Singing qua a quantify of the other places are almost ever. Mo ene wa manebo nanso se tie bia no enkra ye nya no che no a ye bebre mu bi eno ya na ken no wotima ntemu afa ye wie nanapon aha apam enti no se ne na ye ka no afi ebronya na be ye de enkra hanum sei no amanfo afiase boabo mo ho pa won se enkra nso de munam kromu akọ adwuma pon ne namu edi mu dwawie na mo be fie edu anwum na bebre na peso mo pie enti medi kan kọ hwe bia ye biti se eye epo ano babia beach won mo sifa te na won so ebo so pa sanse obedu won mo be hwe foreigners o mo etimi aba be pie mo Ghana ha ebe se na even po ya mamre yesifa edi no omo so mo be ye December ne kura dirty very well. Inti apam ni nyina ka obi na bema bronya no ayede inti beach fo aye ready sa fi on bema bronya no ayede oko sport any pub nso a omo so ma ye krado any baby obi abedu bi team na che so ye rehearsals efiti enne anwumre wo chena 25th a ye bewu Yesu Kristo ye betu ni din ne 26 nso boxing day ye benu aduani adidi ehọ ana mekọ Obrempong fie no mo and they won't come on a na mama nko bona pu efam apu efam no nso ba bia ye feed Ghana eno tachiman so for mama otutu atuo Sompa 106.5 so for mama Merry Christmas yo. Hello the shooting shooter woman. Hello. So for mama afin siapa. Hello. So for mama am afin siapa. Hello. Yes, of mami otutu atuo. Wono wogusu bronya no. Tutu wie. Na apam wansa ye du bronya bi sei na idu anwumre sei na obati to. Asa fie we de na ba fema na bia beba 31st night. Gwanka sabre nyina e 20 fie sie tusu. Say no. 24th no mu no. Ase anadwo no na ya na omuta atoto ne kakra. Good, cause of mami. Of mami. So of mami oti anka ye mo afin siapo. Peju so ebru apam. Mo na bono na pu efam ba bia ye fidi Ghana no bronyen se na ho ahoboa ne sitie e baba mbosemu de ye ton aha de ka anko na ka bo enti enkran no so wo mo si bronya no wo mo nyanya no tachi man monya no Yo, mi no ase triple A apam na mi ma ye foni na jo na menje obia baba kon apono afọ ye tishmai aye na tishmai hene buno something you apa ko na sa so no kwasam da radio dia no kwasam say de wo ba peso pa na sa de wo kasan kan aye intense ye na so ka anko ka amba no wudi wani be piemu e wo tishmai gemu ene kwan so asa so ete ya kromo ye butu pa enya sanketo e wo ha say ti sa na tie na ndihuna bi and then I can't to 4 to 2.5. One call Munchi. For the Brunia. Said you're running your extra 24 for being Caseko Krumu. Now, Obia so what you want. Yeah, well, too bad that you are going to come more for the Brunia. Now, the husband said the one more a year over back one, I gave you a year. And you have one more. And I was there for the other was here, what you have that you will be. So also to quiet. The time is in Quran, a walker, I want to think about a walker. That's just what who say. Brunia, fierce. For being a clock of the Brunia, to also set Yabia, or for the Brunia Libina. I said, but then once you are here, will be also for the Brunia, what will be sanitary for Crown Walker. One thing can and one say what she won't see. And one more tuning nursing, I call on to more. So I'm or rather to be sanitary for here when she said, the idea. The one able to come and go to find my shabby. I would down for me now to find the other people ever. Take my high said, yeah, not the listening who being at least to me. Mo so for mame ma menya wo namu na ja momboabo mo na bronya no monyere mo ho ni yenya ne hanso a ye bebre mu bi mo nso munya no a na mo de na bre yen eno ye so for mame otutu atuo so mpata chiman afa nanapon onabo ma memfa wunwie Apam medase na me sori so won se be na santem nie na eye mampani His Excellency John Kwame Dramani Mahama wo share mrahye bidwafie
se omunhwe na fe eye contractors ahohora Apam Dadaa no wodi eyo musikasem edani bibie wo a no nye sika mfa nti omuka no wo kire se afi wo muso no bronya chede no wo mo chicha wo ntimi nchiche mrekon mbeja eye contractors aban no ede omuka nti wo chef swafo hwe sikasem so se won hwe na eja 1 billion Ghana cedis won fa ema eye contractors yi bronya be ye won no muso eja omunka no mu ni se anye bia sabe mampani John Dramani Mahama ba wo ba yi wanya hwe kra no wetimi aka contractors for ama contractor for omuso omani agi nti eja bronya edie se ne kan no won afi etwemu no bepem sabre no ne ato aba wie nanso na ebinu mo no attention mu pa nti bronya ne die no ekoye bibie wo kaka ani ebehwe kra set time nyina no ne ato aba yi mampani die nanso ne ya onyanso akofonamu ensuaye nti so na ja Apam Dadaa na oda so ekuta eye tumi mu nti sabre mu bronya nhyeda ankeka no so te sa afiewe no na afiewe de Ghana hanum se no enkra ha tuturu oma ya manfo o madwun so omba gio mani pa okola pasa nipa ohobem omabu afaso okọ Kaneshia omabu afaso okọ Tudu omabu afaso Apam kaso kra de yenka ho Kaswa United States of Kaswa onipa egu ho no Apam emoso omaye krado bronya ombedi na obi bisa wakoji weni awia anadwo a wokofie no eno nso ehun ban bot sen apostle chese omo be bokromani nyina ho ban 24/7 wose even nipa impo benante won mo ye posini a obehya atade e na ebia wabra omo CCTV ni nso no ekova ba bia enti no omo ani aye krado e wa kronfo so se so omo nim no mu nim number fa bronyan esi omo bati ye omo adwin so omo manfo ani nje te se na obi hyehye no ho bronya chinye te se ne ono na bronya franka no ye de to no a papa Apam on se o maso ebe ye hye ne ho kra ye mowa so den no bronya ne dia ana na wo fa se na wo ye busu pani ma bronya ohwa se de ne bronya wasi akeka ne ho ya ma ye nkotakwa ne nkohwa se de eho nso bronya no esi ekro na wo ahia champion no maboboa no eho na akua atwumasi wo no ma akua afinhye apa o Afrika metiyo na takwa nswayem ne na afa eho bokọ bronya no monya no de no malela sina nintia maya fo ni che takwa de na kan se te aplisha de ko ke kana na se to ati e che mo na ta tu e de ko fe mi se e bi no mo ka se ati we no mo bo afo ani e de ka ni to si no angwa ane ya fa ni se ko ko so ya ni kai by this time no na se bi mo no so mo beta na so mo so ba di se o ti ni se na me aya na se ni ko pro mo na omo si ka ba no e wo pro ma wo mo di ja na go na no so de e de ya ni ba ta ni pa wo pro na ka so ma e de so anu se papa bo na ni ba enti eno no ka ho aye de no wo mo e ko na enya ana wo mo e ba ni now wow na tete me no ka se ni wa zima ni pa ni si I do not to fear se me nya ka ko se tanta ze bo na mama na te fa ko me ni ka ka me nya ka eti ya wa de na ta te no so ye hu de ko pe se asina po di traffic ni mo ya na e din so me ti ya po tem akara pa ye nya we no okay mo na bronyai adeto ne adeton sen ne tie wotakwa na eba bambosam nso e na me ta tempi bambosam ahana kata dia hana nye bia ya ha din ana sidan to kwani abia de tipa na intensi no for now dia nsema nteni ani abia de mi gigi se abambosam no ombe de bambo pante wa su de bia asebeba ena ejedi fo no on se o no ya na omo asebi omo kamini omo sada ede be so mo bia tade but ena de ni ya jedi ma ne ka tan se nya ka se ya de bo a aye dia ka ne bo ka ko tade ko pem se de na aba iso saba bia ha wo no but life ni mo na ama ne ma wa e no aya mo
akuyama yemo wa mu ne na wase na ye nya no wa ha ye bebre mu bi mo nso munya no wo ho a mo mre ye mbi wa ha Samu ai ye nya ne che no a ye nya ne che no pe ye de ne bebre mo nti sa mo nso munya ne kane a na mo de na bre ye Sompa FM me da se mo fa menche ama na no wa hene champion ne dom ni nyina me da se mu eno eye sompata kwa eho ena ye bopini ye abusua na ase bi wo ho a yemfa ma Jos bread and pastries wo mo dokon dede yellow corn papa bi a wo mo de ayo anwumre wo de kuta ye mu ena ye de esom wo no abusua eno ane so de wani ebe kire dome commercial bank no na chipe eho na wo no mo wo time heba Mr. Dr. Tafiri Jada no awie oti wo no mo nka wonu mato ntimi ne di bronyen ewo so odidi bo we de ma wo mo kuta ye mu ba bi eto nro bia ebi wo ho sada na Leicester Company Limited say yemfa jampre eni de ba sa wo nte aduane de ubedi be wie kura na abosan fono fa Yas toothpaste fa choose na wosena mrite kama pa RSYD Novigi Studio wo mo malama ba se Kokroko Street ne so photo wo mo etwa ne ye media me se photosynthesis no ho na wo mo da die ene nti kan ho na skit na mo twitwa no ana se opese wo ye video edit wo nyom no so no wo mo nya ne samfa mawo ebi kura apese wo de ne ye hu ase wo firi jata num na epie ni nyina wo betimi aye ne sa effect ahodo bia Kokroko Street wo hwe na kira kwan medimafo heba center Dr. Time da so da no wo se brapoku ase mayira na yade na aye kwankro no wo mo ama ne nyira bra ode adure kan wo ana bra no wongogo no ewa abu akwa agogo wo kan ye ho na ma mensa no boafo onga de promised of ayo no enso aka ho bia ye de hot bite anwumre de no ema wo ye to aso ama wo eba ne sa no a eye hot enti ye bite ye nka na kase na ye to hot bite kase no so e de ama wo a ye kwagina mu ewo emfifi mantam mu e de kwa to mantam kwan no so no we ye Cape Coast takura de kantempo no so na no na Ghana National Fire Service ne nkrabata ewo emfifi mantam mu wo ma ba ma de kire se akwanhia kase bia si ye bo ye ho ade bronya ya wo mo se akwanhia si ye no na ye Toyota Corolla bia the registration number no GS 2455-25 na is 2025 ya no the number plate no kama one is sprinter boss bi a one also the registration number no WR 316-24 na so no afrase e no so je ne de na se ne wo mu kabo mu e ma asem no eni ye kese pa no eno nam so e ma emu makoma mienu de amunum ho no a wonu ahwiri wonu kwa na ya asem kese pa afei emududu na nzu prepra ya na ya asem kese na wo kire se Ghana National Fire Service wo so wo wo ha wo mu nka bi nsem no mu te se wo mu tetefon no eguso ya ebele wo mu piki ya na che wo bia wo ba mane asem kese bi na asie nti sa wo join ye wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra no ba hwe ade ekoba sa no wo mu so ye ntantam so a ebo anan ekoho wo mu ko no mu se sa de na ni enyan sa nipa kro ofre ya no ba mane no ase na wo brabra na se kakra na nso mkodu no mu sa de na ni enyan pa no nti enipa nan won do mu nyina ko University of Cape Coast UCC one hospital ya wo ho no ho no mde mo ko ya emu mienu de na se wo mo eprepre mu odene pa na so pe ba bia etimi ebetimi abo won pa na emu nipa makoma edu de se de net ye no no wom do mo ko UCC hospital wa na enye yenti no wom do mo ko Cape Coast Teaching Hospital ya me ne wo ka sei wom guso ya homoje ahwehwe eno nam so amoma bokoko kire manfo se ekwanda so no eno nche se komirika tente na koku nipa ye mo abo aye ho na bronya imu ye di bronya ni bronya chi nyina no ye nkomra somdwem ne nam sa ye so nyakopon be kire man Ghana se wo show my Ghana mu hase no mu a atama dodo na na ehye ni titiriw nia enam akwanhia ewo ye ka akwan so ahodo no so ene se wo de wani kiremu ewo nkwanta kpasa ekwan ye no so etuemo ewo otimantem ne mu no akwanhia kro na bie esi ama enam so mobile phone accessory dealer bi eyade aye kase wetina nanom ewo ensie do ama afofrofo miensa ya eka ne ho nso no
wonom eprepre mu odin aye ka say a doctor for ne nimdefo ya wonom ewo apomden so ebi aye ejina wo so tenten ehwe edi dwumaso edi aboa sebe ya wo betimi age won kra edi asi atiasefo asase so na wo kire sese ne akonhia no esisi ye no ena no peya abrewan ko junction ye no ewo enkwanta kwasa ekwan ne so ena kyesesa arahusem wesesi ye wo kire mu ana abrantia ya wo no wati na nanom ewo ensie dui eyade a na ote tricycle na se de beka ne sa abobo ya no ebim wo no ena na etwie na wo kyese no de nani akire mu ewo wonom edwam ho se wo kwa akotodien se wo kwa akwa ye de enum nkyiremu ama wobi enhu de yoye ena ode kwobo amena bi a eno ewo ekwan mu ho nam sa yoso ena ma sa tricycle na sa bobo ya no ebunkam efa so ede sa rehusem wesei ene oye ne wesei ede aba na policefo ene sompa kasefo twetwe nkomo na wonom ekire nsem ede akire ye no ena wonom ekire se ye kase de pepe ya no wonom etimi afamu no ede na kwa akosie ya wonom ehwe so betimi no optos ni bi na wo hu adekode potie nam so amra ni mu se ne esika no etimi eku no na wonom suso a wo mutim potam ho no a kire se so bodwetire kese bi ewo ho a ya wonom ede bobo obi anase mpanyimfo bi anase bibibi ya enam so ama enkwanhia dodo na no etimi esia na nya bibia se ya kwanbo na ya tete apropro se kontebe na wiewie se adanko ne edu no esense wo hwe contractors awodo ira John Dramani Mahama ese woni wonom akasa ye wo se bi etimi ekokwan so na so wo kire se Apam Dadaa no ja wo ja aye contractor for no saa no ama enam so ekwan ni bi wo ho ate bia ya wo mu ja ne mu no eni ayenyan enfutro ena ekuma manfo ntihyenka ni tine kamu na wo twika kresanse enfutro no emu adu anasa no odin nti no won hyada ehu kwan so ye ena watimi ahwe nanim akaka no kwan a ewasa wofa no ofa so na watimi eka no no nam sa yoso amomo kyerese wobi nim kwan no so na se ne first time na se de kan ena wode efa so wanhwe ya na rehosem etisa ena de bentin wakoto asre yira John Dramani Mahama esemu se jata gonja ni de chekronkron ya wote jata woma so na wo pre we de sa da Roma ye de jawa ne ye de aso we se de be ya atama dodo na ehye efa ekwan so akwanhia hodo ya kyese nam so abaninte no wo sesa wanhwe so de sika no ma contractors na woni akire se be ya akwan no betimi aye no basahare so amatememfo so wade won ho de afira akwanhia ho bambo ho nsem so no etimi asipi na esita Jumadi kese bi koso ewo nkramantemu a posi sadom ni nyina bo okutu na mu na posi pani a wotua wo ma no emu rempem ase edu no yewura tete ye honu wono ebekasae na eyese wo mo page ebi no mu afe yasanso abo wo ma baso titru ene special investigative team no wono ma 2024 abana yetoye wo mo etimi san wo hwene so ejina mu ema emu hwehwemu nyina menteme ho ase a etodwa na abonefo sema ekomu no wo mutimi gina ema enhwemu mapa etimi todwa na bra yewura tete yono ebo wo mabaso no wo kasa kire won no wo kyese saa na galamse kon no a wo mache posifo no bi agum no wo ma service of integrity ne nya adwuma enkankan ne saa bre ye yewura buro nyanom no wo mo enya adwuma ne sade be na wo manyi mra na afi asudie no ebe ye adwuma na aye adwuma yi pa na wo kyese ma obi anso nsuro esanse wo mota wo mo kyise afum anasa achacha ebutu na ntwe achi na bere a wo ka sa ansemi no ne yense ntwerofo ejina ne nchen de da nti wo fa bi maye. These people were asked by the president to investigate 2020-2024 election violence. They worked extra hard, went everywhere in the country here to unravel all incidents and was able to submit very comprehensive report to the president. And so we submitted their names to the police as for recognition, and they are all in. Posi sahene yewura Christian tete yehono na ate nenkan. Bra posi sadom ne nyina hia e headquarters ho na wode sansemi eto wo manim. Na wamuti ensem ni wiye no ene ye bo anan ekọ atoye mantam mu ene mpanifo ho nso ekọbọ nkomo kaka ne nyina eye prosifo wonom nkomo yi na Western Regional Commander Adema Motor Traffic and Transport Department anasa division ewo Ghana Prosi asoye no ewo ho no eye Superintendent Paul Bruce Amwa wono na yeka se wo kire se nanka empani se pani dwade wi a na nsu asa erintin ka IGP kasa wi ye nka no ano no nanso wono ne importam ho no wo asam kakraka
Uyo sani akwanhyia akwaso pa ewo atoyema ntamu a efri afia ya sha asie yi a ye wo mu ya ya aka kra bi ni abu ne dichie ka be yese ena no be enson pe na ya bu ne dichi apam no wei akwanhyia asi ewo mpotam ho nko no mantam no mu no eye akwanhyia no empem mienu ene ahanwotwe 2800 ewo nko abamu eye ahanan adiosia enum anu ye free January edi babesi November ya 11 months pentem no nia asie no na superintendent Paul Bruce Amwa woni ya mane bofo ye wo so mpata kwa wo mo bo nkomo no wonya abotre pa ekyerechire nsemu kire yense. In Western region, we recorded 2,800 accidents from January to November, and then 465 deaths. And as a result of the Christmas festivities, we have stepped up our education in all our terminals. We intend to cover all the terminals from now to the end of Christmas and beyond. We educate drivers and passengers as well. And mostly in all these accident cases, we found out that these accidents are mostly due to errors on the part of drivers. When we take about 100 accidents, 90 to 95 is caused by drivers, human error. So during driving and then driving under the influence of drugs. So all forms part of the human error that causes accident. We aye Superintendent Paul Bruce Amwa wano ena waye MTTD commander ewa atoyama ntamu ni akwaso wabu nkompo every January ebesi November bosume makudu ba akontam no akwanhia nko a Sani anananu makatu wase wadi ayeye no na wa ena waye ofin hu nso no eno ada ena ya yesan ede no ane namte no anam sayo so ama Accra Metropolitan Assembly no enso ede krata ababonten sa Sompa kasefo ye momwen na ye na ne ekire emfama etiefo ni titru wona obutu mantem asenom na waso entimi entini ye na wɔkyerɛ sɛ sɛnea enema asia ye no ye kwa akodi bronya ma wo bi enya na adwen sɛ bi adwumadi ahodoɔ ya wo mudie ɛwɔ assemblies wɔ na nasa assembly hɔ ni titru ene sɛ wɔna ya na wɔtai kɔ ɛyɛ ka lolly park ahodoɔ ɛna afenso adwom kɔgyegyegye to no wo mo kyerɛ sɛ adwumadi no ɛtɔ akɔso ɛwɔ saa bronya wese mu nte no sɛ wo bi yɛ dwadini wobi ekaka na se bia lolly station bi mpanyifo na se wo hu se bia mpanyifo bi efri Accra Metropolitan Assembly ho aba se wonom so eba be di dwuma etesa hwe na wo ne wonom antwe da rebie sanse ni nyina mu no papa so pa homa so no eye ne ye yom nti anye nanu modenti ase be ya nkra ha se nom no enema hodo ye betimi abo asetene mu bambo ahodo ama ye adwaso so bibia timi akoya wo ne die kwan so no enu nti na wo ye se adwuma no na wɔkyerɛ sɛ yɛ kasa kura no ɛyade a wɔnom atimi agyina mu apa 24-hour sanitation and security operation support no ɛho entoma yɛ akyɛ sɛ wɔgyina mu dendenden sɛ bɛyɛ a ahonedie ho nsɛm afei bambɔ ho nsɛm no ɛbɛtimi agyina brane wɔ abra nkɔfoɔ wɔnom so etu kwan ne yɛgya rɔba pɔki ɛdeɛ bɛn ɛsɛ nneɛma obɛdidi mu no ɔmugigya ato abɔnte basa no wɔn so ɔmugigye saa ato wɛsɛ na wɔnom de boa na wɔnom atimi ɛde asiesie mɔnten so nyese bia ye di bronya no ne ye monten so ne ye adwa so ye lolly parks ahodo no na eso aye fi poto na wie bebewie no ye kwa akɔfa yare wa ahodo ene de akɔye fi nti omo kyerɛ sɛ omo srɛ ye nhwɛ ne nyina ye moa na sɛ de bɛya a wɔnom dwumedie no ebetimi akɔso tɔte ɛde ama wɔnom na ye nso yetimi enya ho emfaso de krata wese nyina da panyi ya ne nsa no nsensan ye ɛhya ase no wɔno ene ye nkita hodie bɔfotene ɛde ma Accra Metropolitan Assembly no Yirwa Gilbert ni ankra no kyerɛ sɛ wonti bibia senso a wobetimi abɔ awura hɔ wabie wapono mu sɛ de wo pɛ bia ne mu nkyerɛ mu no wobetimi ɛde ama wo nipa ne ho nsɛm efiri sɛ aban sesae atena nkrata mu akyɛ pa Yirwa Kenofuri ataka ne fotosamfo ɛde ma oman yi na enche bia ɛna aban lawyer pene ɔhwɛ atɛntene ne so Dr. Dominic Ayine obegina government accountability series pono kase no ho ɛna onya adagye bubu papa yi ne nsɛm no mu srɛ ne abasa ekowie no wɔkyɛ sɛ wɔn ma hyɛkora sɛ bosome ne da ɛtɔ so da du na nwɔtwe wɔn mo hwɛ ni mu a sɛ saa na bɛhwɛ anhwɛye wɔn mo de mena ɛbɛkɔ akɔfa no ɛwɔ amanɔne baabi ɔwɔ na ne lawyer akasa ne lawyer ɛyɛ Enayat Kasimi sɛ deɛ ɛkɔso wɔn de mfa nhyɛ baabi a wɔde bɛhyɛ amanyɔsɛm esan sɛ papa no ho nsɛm no
Office of the Special Prosecutor kase wonimu a na wonka no kora nkyere Ghana fo wo mu nim se papa no wonte apo wo America ya wo hwe no ho na mmom nya se dwane na wadwane se de ebinom eka no no na bra ne mra nim ni ya wo no international legal practitioner and ayat kasimi kasano ye fa bi. He's committed to fully complying with the laws of Ghana, and he's fully committed to answering for anything that he did when he was finance minister. There's absolutely no question about that. The question is he being given the rights that he's guaranteed under Ghanaian law? He's not. He's never been. How so? Mr. Oforiatta was receiving a treat. Mr. Oforiatta was in the US. They knew all along. There was no purpose for issuing the red notice, but they went ahead and issued it. Eno mrenimu ni adema yeraken Oforiatta and ayat kasimi Kasimi no o kasa na waka mi eno na Haruna Idrisu kire se enye mi se enkrofo akotwero wasi na wonu mu afelie na de kwa akosha aban eno de sa mi no wo mo nkase mi eno wo kire mu no na oswafo yi ene Ghanafo na ebo nkomo eno wo kire se we no Governing Council at the man for colleges of education and na work on wasam and watch them say one more so now want to be page pa ma achacha for one more 31 no one betimi akwa montre so no ma che money offer say na no nyina de kama na etimi akoyie eno mu no and na work on was o na montre so a amanfo say aban no kura won ne hwan aban no wanya hwiu nkwada no a ene wo mo mpa adusua nanka wo de wo ahwe say ya man nkwada tablet some fancy and na akwada so de behwepo no we de be na de asaban wasi wo de asaban say nkwada ne feli a o makọ feli no ya aban a na tesa wa amwa kra wo kan sam no na so mpaka se agina ho ye ba wode ya se bigu apa so a ye de ama wo sei. We will not accept responsibility for those poor performance, but rather it should be a wake-up call on all of us to do an assessment of where we are with the state of our secondary education in Ghana. We intend, as I have announced publicly, to convert 30 Category C schools to B and 10 Category B schools to A and expand infrastructure in all the Category A schools. Abusia, where ye? Oniminya for Haruna Idrisu, wano na yeso afo a. Wa hwe anwomasua so e wo man Ghana mu. Anu wa che sa akoda kwotro BC ya na wasi titiri pa na enkonta no na wo feli ayi abafo de no ni nyina wo feli a mama mfa nsha ban na ban ye hwe Ewusia ye to ansem no so ede amamo ana ye boawremo e wo kwalebu aban aya sabia empanyimfo akọ asetena ema enam so bra wogie adwa na wotena wonnan anasa wonto so na wosinsam wonnan na wo soesuan adwene ne nyina no ekosi se emu ahodo bi a efri bresanten aba begu wa mukura bia ho ache ya che se ebi wo ho a ebusuafo na yi wo mani abomi fita duku na di akire wo mmeyi amu no nkọ ebi nso okrampo na nkwanhia so ne nam ema saa nipa na anasa emu no abedi wan akachi wo mu nim nipa kora wono so na emum eno no ena bi wo so korampo asenia ne body na anasa na emu no esia ye no wontimi hu se ya asemesi anasa wo benten ebi ana akwanhia ene gyahyehe ne ade ne ntino anam saa yo so ama wonom echese yaje wonom bia ye ho aboso ntino womo ahyeso adwene apepomasibire ekwan so se wonom echese enche kora womo ba behwe na emu makomako ahasa aduonu 320 unclaimed bodies wonom ebehwe na omunyina ede akwakogu amena baakomu na wonom etimi esie wase we beboa wonom ama hodedie hu nsema fanentam pefra ewo ayasa bia ho bie mu nso no da bra na sabia ya hodo a yede wo muguo no nso no ya wonom aboa peso magye da bra no ade aboso nso no wonom pese eho henhan no matimi agye afofrofo ede egu ho sebe ya Ghana ha se no mane nipa dodo de to da bia wo mu awuwu yede wo mu ba ho ayese ne eho ayema enso nipa kron so a woda ho no so so a wo hu ne busuani wono a wo hu se wo firi ha se no mu anase wo firi ha
wɔkyerɛ sɛ amammerɛ ne amane ɔhɔ ne yɛ toto na se enka yiyo yade a ehia de ma odasani bia ne titru ene ebibifoɔ Ghana ha se nom yɛmfe yiyo eni agro na so sɛ de wɔn asi atwɛn a besi sabre ya wɔn ehu abusua no ɛyɛ sɛ wɔnom ɛfa saa adwene nti no wɔnom ɛde to Ghana man nyina nim sɛ wodihye bi ɛda kwalebu abaya sabia emukrabia hɔ na entempa so wama enefoɔ makomako aduonu baako 21 days wase wadema na enkosi se January anaso pepon ne bosome no ne de to so dunwotwe ewo afia ibesim no se wonom de sabre wese tu ho na wa masa wode hye da ho dada na sa wa ma mefa no anasa wone wo ma meka na ye hu kwan ye obefa so de a wose ne anyu obi na aye bibi bosiako ene pe na wie wo nti wode ne ti akwakoje akyerema meblemi wo mu anasa mfa so bodwetire biada emebo wonom esanse wonom so no wo mpesa ya sabia ho no wo fo montoma pa efra sebe ya bibia so ebetimi akoso ye ede amom na we no wasenya wankasa won penemom emra ewo ho a wonom so ede ebuo na eno enenam so nti o kyese governing public health and mortuary service emra no ena wonom agina so mo de sansem wesen so abedwa so nti anmo ahye no so sa wodi hie bi eda kwalebu aban aya asabia mu krabia ho moge ho na watuam ne kan sa within 21 days epa ho dia wanhwa no makosie no ede ama 21 days ne na awotwe ensa enti keka ho na ye nentem dia asefem ne se yetwafunu foto nso to abontia wunhu so ode hie ni eno enti na wo se wokɔhwehwɛ bikura a wote ne nka che eno enti ana wahye ne nso saa ene ye wura santima mu bra ye di bronya ho nkom a hot bite mu ye bowura ho no ba bedu emfoni a wode bae wo Facebook no so na busua se unya maso abraso ye Sompa 106.5 FM Accra na obanso a na wa like na fe wa share na wonu ye bi nso anya bi na no na Kumasi Metropolitan Assembly KMA wo ma ye adwuma kama adwuma wo ma ye nyina ye se sade enkran ha bosifo ate wo mo ho agum na ewie ye kura no so afa wo hwe akobadie ho nsam so che se wo mo gya baasese bi no mo kura agum ama no nso aye adwuma sade be ne ye ho be henhan ye no saa na asantima mu nso Kumasi Metropolitan Assembly na ye bie wo de boss mako pore dunwotwe na agum se wo mo ni akoniaba na emmoa ema adehye na wo mo kɔ wo mbɛforo wo mo kɔ akodidwa ede aba no atumi ayetia de ama won na no na kasamafo ede ma assembly no wo ba pa Henrietta afia konedu aboaje onya adaje na wo kyerɛkyerɛ ye musei. The Assembly has also taken further steps by placing buses, advantage points within the CBD so that it will move a lot more people out during the peak hours. The buses work during early in the morning, the peak hours of the day, and then that of the evening. And so we'll have a bus at Central Market going to Chronom, and then from Boss FM, there will be a bus there that will be going to Abontem. And then also we'll have a bus at Tutu for about around 5:30, which will go to Adamkwame. We also have a bus at High School Junction, which will be going to Kuntnasi. And then we also have another bus at the same High School Junction, which will be going to Jachi. And mostly around 5:30, that's when these buses will be. Bronya kasebo ena yegusu a yede somo a yechita sekutu se bam yede ma wo no abusua ye to akase no so eno na abaya ne ka say if it is for yours come collect na ye to ansem ne so akakopie mu ewo ahafo no mfimfin ho na this ye won potam ho no Abubakar Sadiq ahafo no South West ho ne yegina yi wono na ye ka kira ashankafo say somebody ka ate anim ho kase ya de ba nyina emufa no ano akwanhia si benkum akwanhia si nifa wo mpa bi wo ne mpotam ho entu ye drobani na wo betwam ewa hafo no South West ya umirika no eya ate so wo ye adwuma wo mfimfin ho nso a mirika tente enye obi a ho ya de hye ewa hafo no South West bia so wo firi ho se wote ho ewa se ye bɔ ne ho ban kosi se ye di bronya ne mu ene bronya na chi nyina no na wo bi anya nkwa na wode akone ne nwuma so wo kire nsem mu kire ama ne boni Ebeneze wusu ansase da obi ase ba jumadi kosi jumadi bia yanka se mjana mojili se de jumadi ni wa oye kwalifo ipano ni yani motivation so we motivate no oya no so we bia obede afeni so ya na sabe monsanfo so ye de ewo mu kakra ti ebe so bia se obe ahwe yi omo mu twumutu
ɛde kɔ up down ekumulika accidents etasi yɛbɛsɛ sɛ ɔmo nyinaa bɛyɛ dɛn yɛbɛhwɛ ahwɛ yie drivers so yɛbɛsɛ ɔmo sɛ ɔmo fa passenger foɔ no a sɛbi ɔmo to ɔmo bɔ ase na ɔmo fo biara nkɔ ne fie asomdwiem sɛna bɛyɛ 2026 ne nyinaa yɛbɛ wiem na yɛatena so ɔmo aga na yie yɛbɛma weyɛ onimnyamfoɔ Abubakar Sadiq wɔn na yɛ abankra chipani ɛwɔ ahafano South West Mensi no mu ɛwɔ Asante Bantam mu wɔn yɛ ama ne boni Ebenezer owusu ansa ɛna twetwe nsa nkomo yi na yɛduru hɔ de a ne yɛ bodichi na yɛtufa so kɔde Ebresia ma oto ne nsɛm mojabom de yɛni akyere mu ɛwɔ Awaso STEM Senior High School hɔ ya ɛno so ɛwɔ Sehwi Bekwai Empɔtem Western North Region na ebusia so kɔrɛ mu school mu hɔ a yɛka sɛ ya metron anase mami a wɔno ɛna ɛno ano anuane edema asuafoɔ yi anase suku enipa ya wɔnom so wɔ mu no ɛne afofrofo bi yade a apolisifoɔ ensa asɔ wɔn pɛɛkyi na metro ya yɛka ne ho asɛm yi edi a wɔde gye soɔ ɛne Nyamadi Benedicta na wɔyɛ cook wɔ Awaso hɔ anase wɔne ne cook a wɔn wɔ Awaso STEM Senior High School hɔ no ɛna yɛka sɛ ne polisifoɔ akye wɔnom yi na Sehwi Bekwai Police Command no ɛde nkyerɛmu ɛba ya wɔnom kyerɛ sɛ wɔn nka bi nhyɛmu wɔn dada wɔn ania no ɛna wɔn ehu sɛ kyɛsɛ anoma bi etwam no ɔbɔ hwɛmawo bi ɛde gu wɔn asom sɛ wɔn nka ka wɔn ani ɛfa wɔn ani nkyerɛmu wɔ private residence bi yɛ no ɛwɔ kuro bi ɛfrɛ wɔ Atronsu yɛ no bibie ne anwea so Bekwai kuropɔn ne mu ɛwɔ Western North Region hɔ na wɔnom di akyire kɔ yɛ na abusua wɔnom ɛkɔhwɛ ya ɛne sɛ tie nie ɛmo bag ne mako aduonu baako 21 bags of rice wɔnom apagya akosi wɔ ɛnyɛ no nko ada anwa gallons akɛseɛ yi mako ensia ɛna no so ɛka ho ɛno akyi no tomato sonso no tensi mako bɛsɛ aduanan afei milk nso no ɛyɛ ade a 4 boxes ɛna wɔn saayɛ ɛde ka ho ɛkɔyɛ ɛsikyire 1 bag ɛna afei nso aburo bɔtɔ ahodoɔ atokoɔ ka ho gari ka ho ɛne enuane ahodoɔ bi a ɛno nso wɔn ɛkyerɛ mu a yɛkase yɛka adeɛ bɛkye na no ɛna wɔnom ɛde nkyerɛmu ɛba kyerɛ sɛ sɛnea nneɛma asi ayɛ no wɔnom asɔ wɔnom mu duom akɔgyina mu ɛwɔ mmara anim na wɔnom ɛhwɛ ɛde hwehwɛmu ɛtimi ahyehyɛ so na sɛ ba sɛ mmara no ɛbɔ wɔnom di a wɔbɛhwɛ na sɛnea esi ɛsiɛ na sotwe bi ɛwɔ hɔ bia no wɔnom ɛtimi ɛde ama wɔnom ti na nsɛn metronfoɔ yɛ wɔnom wiewia sukuufoɔ nuane no ɛnɛ sɛ wode w'ani kyerɛ mu ɛwɔ Awaso ɛyɛ STEM Senior High School yɛ no hɔ na metron yɛ wɔ hɔ Nyamadi Benedicta wɔne obi ɔno so no ano aduane ɛwɔ hɔ baako ne cook ɛyɛ ade a polisifoɔ akye wɔn ani nyina da ɛwi balawo ɛna wɔde aboɔ mu ɛwɔ nuane a wɔnoa ɛde ama asuafoɔ no ho enti police adɔ no bɛka aiding and abatement of crime na kyɛ sɛ deɛ wɔboa ama bɔne na akɔ so no wɔn mu nyinaa ɛyɛ abɔnefoɔ no na saa asɛm yi ho no Dr. Osaye Wadutwim ɛde afutuo paa na akɔma wɔn mu agye nteteɛ na wɔwi aba mmɔnten so aba bɛyɛ adwuma wɔne adasan ɛba bɛhyia sɛ wɔn ɛmfa nneɛma bi nto wɔn tirim kama yɛ sɛ awie mmere mu no kwan a ebi fa so yɛ amanyɔsɛm no asɛ wɔn hyɛ da akɔtwa ntorɔ no ne yɛsiesie ntorɔ no atumi ahohoro ho ama na yɛ fɛ na yɛ nipa akɔ no saa su ne ban no nso nyame ani ɛsan sɛ ɛneɛ nyinaa bɛba atemu no twerɛ no kan sɛ ɛyɛ papa obɔne o na mmom sɛ woyɛ de ananka wayɛ papa no na ho atemu ba wanya katuapa te sɛ de wasomsompa na saa nsɛm nyinaa wɔkɔka wɔ Christian Service University bra na wɔnom enhyia mudi a afi bia ebinom wie school a wɔnom hyia na wɔyɛ ma wɔm no de ɛtɔ so aduanan kono ase ne wɔkɔka sae na bio ɛna wɔde bɛto so akyɛ sɛ ɛmeamee bi wɔ adesua mu a asɛ ɛma no nkɔ ho titru ɛne science no technology engineering mathematics no nkontabuo ɛhɔ deɛ yɛ na wɔn mate agent wɔbɛsrɛ wɔn sɛ wɔn koi no wɔn nyere wɔn ho sɛ wɔn ɛbam titru SSFo no ɛbɛhu programs a ɛbɛdom aboa ama saa anisuade hunu papa no wɔn nsa betumi aka things that you need to do. I don't want to sound like I'm preaching against my own class of people, but unfortunately, politicians are our own worst enemies. When something great is happening, the opposition will say nothing good is happening, and then things change. The other one will come and say nothing good happened. Sometimes I knew that this government went and borrowed money and they divided the money among themselves and say, how is that possible? It's not possible. You can't take money from the World Bank and then you share the money. No, it's not possible. But
will say it to confuse you so that you vote for us. So be a critical consumer of political communication. Decipher the truth. Look at what is going on in the country. Look for opportunities. Don't get disappointed and disillusioned. There's a better day ahead of us. I believe the better days of Ghana is ahead of us and not behind us. And that together we can create a better nation. A nation where there will be opportunities for us all, and especially for those who come from deprived communities and backgrounds. Dr. Wasaye Waduchim, waka wamwa, presa wobekura franka, sunu di muno. Sansemi Christian Service University no wakano. Uko University no, na akwaya health Obekwa health sector ho, say yesi na yentua. Afe womu bi kura mpo so afrefre, esa aban, wonhwe, na womu ma adwuma ni binye. Ebinum kura so mda adwuma no womu nya bi mpo ye. Na yentua omka kura no a. Womba krafie so womu kwa adwuma, womba fa na saa. Ni nyina ya challenges ni bia. Na kwabena minta kando so afo, wasi. Watena si di na wajine na ni hwe na chi. Besa habosome kakra ni a wobetena aso ye ho no a, o wama ya de pa o. Wasi ya ntonyo mo mfra adwumayefo na ho ni nyina na ye mo mabaso. San se enafom sa se enemre mu ayewo na challenges bebre baby a wotie kura wo bi pe ho abehye. Na nso wo mo agina wo mudie mu adokotafo anasefo ene won mo agi awo midwife fo yi na allied health professionals ene won mo ye from say frontline health workers ya wo bi di ni ti pa ye ba wo ba nyina no wo be ka gu so saafo ni nyina no wo mo nya abotre atimi ahwe wo mo nyina ma afia no ahia na ye kobro nya so se ya wono de ne asampo de mo ne se nyame nhira wo mo nyina so ma atimi aboa asa wo man ne yade na emom akwai sa kotra jana no wo ka bi di atoso di akyerɛ me se ansa ne yebedi bro nya ne ba wie no wo mo nhwɛ se wo a wo duty ya akɔ duty nka se wo kɔ bro nya afa ye di bro nya ne wie ne wo bi ni tipa ye ba mesra nya abotre nka se wo de wo nkɔ bro nya ne bi eno nti wo nhwɛ no hwɛ ne ma ne nya ahoto na mu akatu ya pa no wo ye de ne a wo nsa bɛka ye bɛkɔ ye ne mu nyina no wo kyerɛ se ene eti mu ko nyina ni se A1 go South Enterprise ane to ase hima e kampo e ma ye ya de fefefe e di ma A1 go South Ginger Farmers Association eye NGO ena eye bibi so di ma kunafo si eye ni je bebre se na yetimi yes ade the sama meka che kunafo ni se e mo mu nsu no mu ni areho ewrade be hwe wo mo se di ewrade aye na enne ewrade be de broso e di amo. Any challenges de kunafo ni woni biefo ni titiri wonom so ewa santimantemu wo kyerese eho akwatwe de ama wonom mo wa hie mu na challenges no edoso pe no ti no enanana amono jamfu aya wono etoso we say kura no ai ma me fa ni din na nana amono jamfu ase wa bonsu ene wo de sa de sede we say ma ye na kasa ne sere misika dwumadie bia na wone ekọ bi ya wato won din sede wo kan ye say A1 Kosafa Enterprise for no ekabo mo eye oye no ena wo de sansem we say kwoto dwa wase no achi ti breakers ya wono so eda dwumaku a wone wono beto kese etimi ekodi se adwuma we say no wono so ekasa say ede kire Ewusia mayefa esia se na ye na yenua be maba wa bedru ya wono eto nkra ewo asantemantemo ede mayen aso no ene boaboa sansem we se nyina no a wode emayen kasea no ensem no pina no ena ewo akire yentwa ye homla ne emfa no munsuo bi mra ye ba de aka nyina da ye de bepi mo so Medo edrano pa wutimi to wo boase etwitwiwusi o ado na so ni se me de yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima minya homka senti na ye bokoyi na me de me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum nso a enwunu anasa de ehia me semfimfem me biem na wo hwasa mesi aye fita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi entina wo se afei na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and the yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kan ha for Leicester Ghana Limited and was 050 161 9588
Leicester Ghana Limited. And the Yas toothpaste mo ahodo. And the brush abedwa so abeboy. Midimafo. Pokwase Maira Accra. Midimafo. Pokwase Maira Accra. Midimafo Herbal Clinic aba Accra. Ani owunti ye. Passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Ene sa Accra ne potem ye demo. Ani ye demo ampa. The say de edutwam Atlantic International University. America memu. Abo Dr. Edujamfi Babaso. Honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresano. I am more. Oh, Missy Minim wife ye kopa wo. 1 year 1 city. Nin send be 2 months and 8 years kano. Nusu mi connection na encheda nkoye na esakakra. Ti say wa pege mu amahodiam bem. Connection ne mu de we. Obo wo di ba de kro. Wa ba do kro wo di ba de kro ye kai. Stroke nso de wo fa no small. Chese agidi wa wuo ani de asie no. Yare bia etatia e wo Dr. Tamda so endi so. Diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria. Yare bia. Kumasi say owo agogo opposite government school no. And Krahanso obepiem e wo Pokuase Mayira kwan no so. Free doctor 0244 774 282 and 0500 727215. Midimafo Herbal Clinic. Wudimafo ne hwa. Sompa FM. Obiari hia emwa sonko bia ebema ni ane opepa aye de change onga mama sano boafo FDA agi edwadie yin krato ya so Sompa Achedie 2025 Yaba Bible say nyame sompa pa ne say obi ko wunyanka ene erisia mobo enuti na sompa 93.1 Kumase Sompa 106.5 Techiman 90.7 Enkransa Sompa 103.3 Takwa 98.9 Sunyane ana Sompa 106.5 Accra Yakabom se bronye yebema enisia ene yekrafo edidi na yenko ayetini age se wo beboa yen enti se ya anwa emmo tin tomatoes ntade mpaboa ye bia wa hyedada wonsan ehia enye ntade dada na emom de yebetime de ya che amano ayeye monfa meboa yen ne yefa mamobrofo ekunafo enyanka ne ewusia ebusuafo yafa ye hunhyem na propose prepa oboard ponko mu yenyankopon obeyiye wiye sompa achede ekunafo ene enyanka ne so wo mu bedidi se yesika fatu ahomatrofo iso 0598 559802 meet mu biem 0598 559802 edie waso yeta 1 media anasa blessed foster na sede afibia ye yesompa achede ne mamo no afi de ne nyame ya domo a eye new year da no ankasa 1st January 2026 ana niema yensa kanyina ye beche enti se we kunani a hye so se 1st January 2026 eye new year da no ankasa no sompa branches bia eben wo ahyeta e wo Ghana half na baabia no koho sede be ya wonsa ebetimi aka wo niema eye first come first serve mo amoye bia fi etwam no emu adansede de mo amunnim sompa achede 2025 yaba TV Emma Akatuapa Enokre Emma Akatuapa ampa abusua ye wie kase no na medo ko Brazil mamu Brazil hona wo mo mampani dada make say wono mo ede na kwa akoto afiase Sompa FM wo konfinsia do no nso nanso nkra bia ba eche se papa no wonte apo sansa na wo kokura na ne ya ne nso no ho operation ya se besan hia se wo besan so akọ na wo mo akọ bio na Jair Bolsonaro wonu asem na mekan enam so ama Brazil Supreme Court no wonu mo nso ahye se atworo krata de akwa ma prison penimfo no se papa no yesi se wo wonso no ho haw wonte apo